Asantemaso TV. Yasomo sompa. About say, yeah. Ana wouldn't say. And I'm sorry from Paul. If you go out to Papa. Okay. Now, ever show and then one man say, some man would buy. That's made the band say, yeah, put me over, seen it, I seen a deal of funny. And I said, yeah, you will. But 7 years me. I was saying, you need to attach a business room. I was a woman and trying to win. And then probably Omina Timbi, Tim for our cars. Report to me say, a Kunyani asking for Kunya, 1967. Okay. Ewura, or say, I my prepared second at Tiasia, and Umtin to me the two. Denyase say, a Kunyano, a Senator, a such a need be done. Only unify him. Okay. So now, say, dear, mobile budget, Mumuaye. Yeah, but you committee nitrans, you know, or Macani on Becca. Okay. And you also almost train almost and she be, I was say, yeah. So on the Michel, send a bear, you beat me as he a Conyano. If Zenia walking, best be years in it. And he did a GD said, a Conyano, a Conya. My and baby, or in a free moon, my nephew 7 years in the island, Dr. Yabi, until I finish, yeah, be an almost so on back on time. A gumi so, maybe was happening. On back on time, gumi to say, or Mudia community. As you say, you have share a crude my tea, what was one hour, or Munia community that. Oh, the Majano was in Nibia bit me a catcher, say, so I can't credit or back at yours. Omunia community da. Nizani me of a dinka kind. There were documents were archives here. Okay. On the material. Yeah, documents that I seen for. Yana number Martin for. I seen for Akunya. And now I deba kwa meta council say. And Medano. Why not transfer? Omu binu bi antra bisuda. And the member no omu bida. Na senke obi atra ba kon bisu kra de anka ba se be na sisi ana sisi ba ne mienu nyina kra omu ni bida de ne de wa sorry after all these years wo say wo bana obekanta magu mi so say
wosusu di akonwa ni binti me ni pan asachifo no sa na jese kokoye ti entam ni munwuma de ma ye ni nyina awi yes ya ni nyina awi ya aka mo reporter aka reporter yi bia biti ya friend ye ni wo makasa jese ya kan ye be kan ye nim nyina ya kire wo mo susu ni wo mu nim wo mo so akire ti se ne ya wo kan ya na afi na jese ya ba opani anim wo report ni batudwa na ne obe kan kire ye no ne akwakoye ya senya nkopon sa de mo hwehwe no mo sa betumi aka de badamasa papa ya damase jo arafo wawasefo ne yenya wono mo ne wo mo atwetwe enkomo no wo mo nkonnwasem ada honom free mfie bebre na ben finhia nsunye no wono mo hene efree mu so mo hwe ne mo kwan so hene efree mu de report a woman tame wo mai munuma nyina wie na hwe na yetime asi hene ade amomo sane de obedi mo hwehwe ne mu so obeba bedi mo ne mo hene de mo ya na krado abaso hene se munye ne nkyira yenyanye but zi yenyanye na nso zi ye onipa eduru hono mu a ye do mbe yes the additional do assign na say 9 ye 9 okay ewo ye mu no wo mu 9 ye mu na ye onipa 9 okay so then after report no and sana de to aso bia to ye no isu ya to aso okay ya ye say ne ye ba ku yi ne de aba na nanim jo ne ye beda masa papa arefo ye gusua ewo dwemedie no eso me pa cho ye beda masa mo betini akonya nkopon hyamo papa na me hyamo arefo ye wo menhia ahemfie ne de ene Kumasi council entina ye no sompa asantema so TV like dwemedie mai hyama afofo nhwe do adwen chan kom afa wo subscribe dwemedie no efa emani nyina ye sompa enfamo asantema emani tinifa ne to mapa for Facebook, TikTok, Asantemaso TV, and I think so. Email Asantemaso TV1@gmail.com. I want to be to me Eddie Chip. I will hold them here. They are costing and I at me Abua Asumo. I'm a Jumedian. I crabish one. I saw your son, Jumedian Asantemaso Professional Photo Studio, and I think so Grand Echo Cabanas. One and I saw your son. I mean, the Jumedian. So my family, you been able to share. Naya Church will be a Jumedia would give me one numbers. Yeah, the Atuja. I'm a comedian at me. I come. It's a one Santimas TV. Now, I need the Kumasi Council at Denyase, a movement, some, and I say Muslim Yanano, Yabashana, Yabe, Asomo. Agenda no dear, say, Emma Bontinum, the enemy said, Denyase, Kunyasam, a come, and then Kunyasam, Bakum, Unibia. I can't be an was a free now when you're at the day with common. Today, I can't be a very near day. Asomo. Yes, you did. Now, where? Chediampon, Nadaroma, me holding pa. Jedan Yankopon, ase, and a Kumasi assign Kumasi Council, no assign at Denyase, Ebio, ye did Juma, a day Abua, a Santamaya fan and Tomapa, Efra, and a Kumasi Council assign at Denyase, Yenim Sunkunya Sama, na Wanamo, Eba Becana, and Sanano Crow, baby, say. Kumasi Council near Santamaya Council, and so near them one. As you see them Nansa, no, ye near Papa in Chuchum Comansa. Joe, ye name Momrani and Papas, and the woman named Comia Mate. I for a good swire woman, she has said the catcher, and then couldn't some Yanani, but when you're the Nina as some more. Papa, I'm a more Pabama Santamasu TV. Beduanyado. The patrona, your phone say. Your friend me, Cosiasa Bediaco. Hey, we didn't more do. The patrona Cobanson of free by. Be free, Capra. Papa and some damn some assigned to my cards and I so bad could be. And I'm a boy. The moot of a bonus. Ebra Santa Martin Sienoa. Odi Emma, you could trade Johnny Group, Capra, that's one. It's chassis if you want to crab, one of my friend workshop, like I said, I didn't see a church. They see and say, or Tons are simply no. Why, I apply a diligent fee. Okay. And then the moon or two, but you were too for him. Okay. Now to Fortune Safrenoa. A friend and a friend of Ben Prinum, our Wama. To the Maya Wamani Muno. No 2 4 years, say, Acumano, one fan to her. To my trade, Johnny, a goodness. Moyi mwadi de bechi Otumfuo nti free okono na say e pedi pafoforo na wacha akonya nso no de beso manhia okay nti enemu ene ye dia baya Otumfuo ne yesen ko hema nkosia ensi adwa okay na onfa machire no e ko transie no
the same P. Mabusian Nakasem, Tidiko Yura, Dumino. On such as no Sassam Mudu, it's also maneuver sote. I say, by ya, a tam, bem. Said, you share him to for the Macombetti. Tian and the Abba say, so afraid of the Macombetia. Now, for the Abachan Pagisi. Now, never to when I can't tamano. Tamna dear, your folk, Nipan Bear Busiam, never can't tam, you go him also. Eh, And he. Among Tamna, I didn't see, I didn't see so much as only a this year. And here this year will be a play. Okay. Nenso, you cut this year, you will do it this year. Say, we should go Mahodo. No, correct. You will do in a what this year. And he drew her. Into the next one more and Tamona dear. One more yard the show or some dear Akunya. Drew her, so say, you move important. Who are important. It's then and again, I'm more shining more. You should miss two for the committee. Okay. Okay. Now, if I pass a year and farm a committee, now you're running some or can in any one after. That's what answer my dear. We can be a film baby and move a song. You, Yabadamase. Yes, yet was. I for Papa for so now, you know, at the church and Comono. You go swallow in Fia City, what Judy said, you from my baby and your now ya de are some more Quakubra, now Yantua and Comono as so jib. I'm Sir Papa for no Abama and no one more at the D and Como, Bebre, watch the moon and Tama Abamu, one of my hand. I was Sanka. And Sambi by my Otumfuo friend, a cotton sass to be Otumfuo friend. Otumfuo friend of I was a wabano. Wama, Ama, say Yura, Ajana Punya, every means some Yura, Ajana Punya, every means some. I must say, I know what I say, dear Papa for any henna. Our friend will say, Yura, Babuamo, a moment to me. I see a henna, our more at the chef for. Now, I just found I can't come a go buy him a so. More say, a moon some on back area. Now, Sunday about no so many didn't come be said, as answer my traditional council, Kumasi traditional council. And so soon you're bang and a dem, and I pay. And yet, pursuit, and so see a dumb baby, and so see a dem say. Nina baby wim ewa yewra Otumfuo anim de nanso me yen hwe bibi se asante ma de ka asante na se encourage asante ase titiru se bi asampa ebesom yi brekum encourage asante ma ase nyina no ye betena se asasante ma traditional council sa na mani nyina ye behwe ye woda yi si wodi di asante ma nyina encourage asante union no asante ma union ko bi asante ma union ase bia no ye tena se ya ye hwe ne ye kan nyina ye den. If you Kumasi so dear, no so dear, you send ye as Antimantem de na hear him crony Kumasi. Ya him crony Kumasi dear. Next send ye Kumasi so and send a Kumasi mono, and was ye any day. Ye kept him say Asanti or mind that and another day. Never Asanti or mine ye one of him crony Kumasino. Said the Oka America, Washington DC, ni bit my American crony in Assam by your die easy where they cut a Washington, a year and him crony 170 and no be near one woman she Asante Kumasi traditional council mum ena etena se ene day nyame ye adomo a etuoda Asante man traditional council ene na wotwe enti ne no ensem a ewo ho a yewura ADF ebihye Kumasi mu de ebi ni Kumasi mu no ene ebi yi Kumasi de bia be ka Asante de no na nyina yewura ba bebuebu one ne mpanifo ne ya pe asem no epoma esibre na emesi sabre no agenda no emse ema bontene mu nim se eyenkonwasem Denyase wo mu wawa se kwapra ne enkura hodo bia akekakeka ho na yenhwe se sankwaye no wono mo ba be hye yenkonwasem edienti na abre bia edun konwasem a ebia fakutire ne ade ne enka de se ne nyina be wie yewura anim ana suti akonwasem de akonwa hye yewura Otumfuo ase ye kase bibi hye Otumfuo ase na se akonwa bia yewura anim se ne tumi nti na sa akonwa no wo ho ne de suti wuntimi mmie wano nkoka ne sa amfa fakutire se mo nkoka da bi ye wonsem ne bi wo ho no mo se bi mpredua sa fakutire no ense hene ne yi hene ye de baba kire ye yi wi aba we ni ne o munyina wokoka wo mo ho a de woda wo ma no se bi mpredua se ye wo se wokosa de yewura e bantema ye nifa fakutire no sa na tie wo se bi mpredua sa
nti fokutere di Okay, sa enka emeka nkunyasem nti nkunyasem dodo na de yewura nim na baba dai e baba be pie untimi mfa wo pe ema meka nkunyasem nti nkunyasem de fokutere wo ho ye woni fa fokutere be nkuma don nti fokutere ama mede fa ho bia no ye woni nyina fokutere na ne nyina no fokutere untimi ensiesie nkunyansem abra yewura ennimu bi na mokura mo betena wa aka awiye na ebi agina ya mu sie no mu si sa abotaye no Paprafo ba ye ne wonom edi enkomo no wonom chim so wom nkonyasem eba manhia no say mfie ba ha 400 years achi eni sabe so de wogide sini rana se kutua bebi no ma na se na yehemfu na wo ne bi no apenso ena wom nkonyasem no eda ho ebesine aya na de medwene wo menta sense ede ntina nkonyasem bo etimi da mfie bebre na afie yewura abeyewura timi hwesesi ni nyina ma ne ko wie boko ada sabe na ehemfo no na eyade ntina no mutimi siesie suti yesi ye wo ba na woni mema bebre ba obi abo no afa no ho adi yetaka kasa no ene se asanteman ya bra yakonya to ya na yewura enyama me so afene mu nsan kire asanteman so oba betina ase se nyina ye pani na wode ye bekodi be disani mo na be didom na nim no suti nsem bi wo ho no mo a se bi mpredua sa yewura ni wo kwa na ne kontire wo ho ye nana mampon ehene yewura da sebremo yewura ma ye nyina no mo ye dai no wo mo wo ho wati ase ba ensem na bi wo ho no ma ya na kwa akoye se ye wo se ye de twen na pani eye dai eba na obe dance ni sanse ye wo nsem ni bi wo no ma wo se be wie wo sikadwa nim na mpanifo nyina de o ma no tum na de wo te sikadwa so kabi ansa na wie ka ye hwa de yewura wo Otumfuo ba ye bokon sensem ntokwa kokoso wa mama nkitenkiti bi so ni nyina o na no ye dai etututum ma ni nyina eso nku beka se first na ka fokutire ni nana no matena nkonya wo na susuti tumi de na ya na ye kan nti mimi hu so obi ade se be kotoko hina ni mu ye foma ya na ha me tumi eye tumi sikadwa tumi ewo mo no suti wunya babetena so a utumi a wo babenya ka wo nipa na wo basa wo ye de hye no ya na no odin pa sanse sikadwa sombo ne so nyame bi said mo chiro sem ne ka sa nyame bibire wo wiase ne sa na sikadwa so nyame bi asantefo e babenya aye nti abre bia no je wudi asem na nyame amamu antina sabi mpredua sa ye nkantam kire obi ya ye kantam kire sikadwa ne ye to ntam yewura ntam ne ye de ka bibi wati ase wonso afene mu nkan kire nyankopon ade na esi wo no nyame na wabeto no na wo kasa ntam na ye de a kire no nti nsem ne bi wo ho no mo betimi akade nanso nsem ne bi wo ho a wo se ba na be wie te se Denyase nsensem yemfa no mra mefam kakra won se Denyase nsensem no akonya ne ye dai eto ho na che na adidi eduru wo se de afa ne bi ka no na 7 preduasa de obedi ade ni ho de obedi akonya nye de ma ye nti de wo soma wo sompa na ye de ne ye dai ye de ne di ade afre na abusua ade hye na atena wo hu se da bi akonya no we ne bibie yeyi we roya somfo we nya de hye wati ase sasem we no na nano matena nkonya ntimi nka enyi yewura Otumfuo nya dai emfiri mu sanse Denyase yewura ni kosua wati ase aha nti yewura entumi 7 periods na nano matena nkonya entimi enka ensem semrei said ye kan Denyase fo na enya baba dai ababe dri hanom no ebisoso ete eye sebi na nano ho no ababe dri ene ena na nano ehye wo mo se omommra entine no yewura be kasa yewura nya kasa wie ya ye se bi paniduane ya ne nsu asa enti yewura num kasa be to fom ne no eno ene ye nso so ye be ka bie sanse ono na aka saa na ene ye baba ye no zie ne ye hwese afanu no se ye na adutwumo aboni otoso miensa mpempem Denyase hema se wo tena so ana yewura eji akonya ne de ama ade hye ne de ene ne ebe hu no papra nso nsem wa nyame ya adoma brekom so ye na wotwe edi anim nsem dodo na be pim wa sanse ye Kumasi ne be yi Kumasi de kakra hye me ebi so ye nsasesem ebi so wo no mo akofa asase bi na obi ne na etwen ne nyina yewura ye ba tampa na won tena se bi mpreduasa ahensem hu nko enti nsasesem ene japade so obi fa kwati kwa bi so wo je wo japade ofa kwa bi ye kwan bo no so ahwimade ye wo de afi nsem ne nyina so ba be pim mo menche ne yewura ye dai yewura sisi ni nyina sanse won nansanse ni nyina hye nase endi se ya to asase mienu e de ama nipa be ye nwotwe a e wo se be piem na yewura hwe no wodi de eye ne dia wodi asase ne de ema no endi na Kumasi traditional council asasem wom ebe so akwa ye japade a se bi ewujade e da ho dadaada eye adwuma kase bi e da ho a empanifo na nanamo beba to ye wati ase enti enne no nanamo tenase a
Kumasi nsɛm ba be ma santeman so nsɛm kakra ba be den e ba be wram ti eguso aye wa atwen yem sɛ yewura be ba betena ase ne woni natena nkonya akasa na sɛbi yɛn so ye de asom ahwefo for Monkaso ana Monka ho Asantemanso TV abra yede Kumasi Council in Tinayano somo menhia ahemfie na otwetwa mu dwada pepe na Kumasi Asanteman Traditional Council etana se erendwe nsem bebre honana de na Kumasi kwakwa me yɛn no sunsun da Kumasi Council no ene Asanteman Council no entemtene Kumasi atana se de be frema ba bia ne be se de menyina eba somo nkura wodo a eba ne nyina ne wo nsam no emu bia abusuafo ebenya bia ne be se ne mo betwetwe nkomo na de ekoso wo no mo promo no o mama ye hu na ene de mo hwe ne mo kwan so no kahwe na yensa etini aka e a free one no ewo Asantemanso TV like my share for enhwe bi wadwen chane ye comment section so ka bujo media no so efa my Facebook TikTok Asantemanso TV and I think so email and so Asantemanso TV when you call why to trade nkomo de koso bi anya behwe si e bekoso anya didi mu enkomo ko yen santo aye nkomo no so enra chios and send news and read chibo and then on social media so I'm korea ya do my hin ko ye and now we grant interview bi ewo abrochi one ya mame NDA na donko a grant interview bi ano say do my hin say we by ye fundraising bi for purposely for more kidney yare no and then kay asempa na ewi achi na wo wie ne nsanka na kasa twetwe bi ba mu ebe fa asantefo ho ama yenua no asantefo mo wa buche ne ye man Ghana mo ase aso asem mu twe na sani abasa du won watam ebi tuma ne domafo na domafo tuma ne asantefo na ye bija social media twa wano me de ya na me mpese 7 preduasa wo a wo se wo tire Asanteman no Otumfuo na wo tane sanse the face of Asanteman Otumfuo ye bo Asanteman do Otumfuo anim na be dai ebeba e wa antentan fidie no so na ya na abre bia wo a wo ne sikadwa epese otwe no sikadwa se bi yesi mpanifo bi yesi utirimu fan ntiam wa wonku enti ye de wo ne ye de se bi wuntimi ne ye nko no aba be de wa ba be kan ho se de da ye kan no ye ne onyimu ye ne bono eni asem medical kasem we de bia bra mbafre mi fi se bi mpredua se ni ba ko na esa na na achema bedodo ma ahene na asem ba ko de bia me ka kire youth ni mabu na e ba ne se ye na nanom ne ma o mo ba beto ye no ye ba beto wo mo kura mpo no mo te wa ye se o mo ye som o mo na ye hwe mo so o mo so ba beto ye wo no beto aso o mo so be jawa kwam ya beto aso nsitisi ye woni mabi wo ho no mo ani kwase ye be so so wa abonten se be mabu no entintafidi a wo ka me so me ko so bi TikTok o mo gina ho na we tuma ne no ya tuma nya sa na ye hwehwe o ka sa nko ade a se bi obi an ho kuma Otumfuo se tutu ote so mi otoso mi no ko no abefatu na wakosa no na wakwakoko ne ko ewe enya wo ko menteme ho ase na menteme ho ase ne se de be ya se bi ekwan ye na agima bedudo ma ahene be fa so se pani na nka se bi emra hye be jafie no de asem ne be fa na nanom panifo bi a se bi mpleduasa ye Otumfuo abofra tunifo ono so tu panifo anti suti ubetim di asem na kwa akodan ye wo Nigeria fo Africa nkro ni bi wa hanom ubetim di akodan mpanifo a se bi omo ho animu a ususu se omo bro na na doma bedusu na wo maba na no ne ewura ba betina ye wa Otumfuo betina na maka masem ne ko basa abere bia wo hene hwe wa fade a na wo de to de gani interview we kwa akoka no maba be ka che se enye ntale hye ye wo enya ntale hye no won fansisi Kumasi ne ya na me pese me bisa wo Kumasi Traditional Council Asanteman Traditional Council e no mo de atudwa so omo hia a eno nti ye nyai sa ye na in front ma me hye atale ase bi ti se de na hye na do ma hene no enkotena badwam ase pani ana ye na ye nyina ye hwe na som no emfa sa ma nanso me de bia no aya na nya ho na me hwe nanso amane ne amamere enya atale na wose na agima badu hye no wono no usedi a suma hene afa no kama na de ana ha me se usuma hene won na agima badu nenam de omo ye no sabi ye interview a okoye de enke mfa ho ade a okoye no so de ne papa bebre ebono no ne de mpuntu abre Ghana sanse Ghana ye ba Ghana ha kidney problem ya do so ya je ne ho nsem wa ha sei suti
senkana na je mabedi timi ko na bi oba nipa be ye mpimienu kidney yetimi aba bebo aso te ye nigi semo ye nyina ye den Ghana fo na se tuti ko kwotena wo tototo na ono sam chiro ni oto so to ma ne se bi mpredu asatemfo enu asantefo we hufin we aye sei asantefo aye sei de bia me pese me kasa tribalism emfa hwemle Ghana fo ene ye ne ama ye bere nei wo a wo so wo tan asante wo a wo so wo pebo no wo a wo so wo mfante wo a wo so wo anwona moja kokko ene ye den ejina ye mu na se bi mpredu asa babu na wo me ne wo mienu ya meto ye nananom ko je asantemasi wo ekoje doma na wo nana doma ne se bi mpredu asa Otumfuo wo se bi kasasie bi a enya wo na obesoso so nti de bia me kasa na na agima badu asem mo frɛ me na sɛ no ho na mbebisa me kwaku ya me pese ma betene waka bi san sɛ eye woni ewura ntem asem na sɛ wo hwɛ wo hene nya wo kwan se de bia social media na wo te wo na kina wato aba na wato amane botaye nti a wo course adwumadi na se no konne kodi no na mfa mpuntu mre o man Ghana na bono nyina sɛ bi wo te wo so wo kwan ma bono na de bia wo hwɛ na wo gya wo tan ato sante ene bono ntem a daache wo be wu akọ wo be gya ho de ayde akanchirima omo na aba beko afebe ho ase tribal war ye nyina ye tribal war start ye hu se we si we ye kun we hu we yesi na najma badi start me ba betena afie wo ka kire mo se National Security Agency ene dampare ya oda omo nyina no fi sa se me ba obi enu a wo kasa ho ana obi aye din sisi ya no enam social media so abe fonten table ni ba be ye ma senke yemfa nsua de na yemfa promote ye ho ye culture na ye niema be ho ene ye kwakosi ye ntoma agwa ye dey akwa hata ama obi a ni wiase nyina hu se ye eye asante ebono mfante ntawantawa ye dey ntem na so me pese me ka cha hwefo ebono ne asante bibia ni wo mo ntem ye bone eye doma ba akopɛ a ono na kwahye ebono ni mu no wono ene pese woni asante nya bibi diti ye kase wo pese woni asante nya bibi ne se eye woni Otumfuo na bere bia omotoma ne no ena woni Otumfuo so nya woni asante man na enya enu ti ne ya ne ye kana asante se bi mu ntia asesua enu a TikTok committee wo bi isi ankrofo di ye wuratem toto be mane agema badu wesu na mete wo na mehwe abaya wasi su be ye mfie aduonunum na wo kase tia Otumfuo a mehwe wo din ne mabisa wo na donko ne nsem okobisa wo agema badu ne nyina eye we semchuro ni die ni nimdie a wo no ba bi wo nimdie ne duru no na sa kwahye ni obisa no sa na mese meka no ne nimdie ba bi e duru se no wodi bisa asem no wodi sa oye dai wodi bisa ni nti mema ha obia wate ase obia ne dame di nyame aye ne nimdie ba bi a memory card da yetim adwene da yetim ba bi obia de ekoduru no sa na obia de ekoduru nti ono so ba bi a ne die otimi bisa eduru no wa bisa eye right wode ne ho se bi obi nsole mfa chansi sine kwa no mfa chansi mesi obi kwan ya no na ye de bia meka I think say no anwumle so wasa baba reply TikTok for no say ma me pani a wo penka bo me pena asem papa san say wono oyi ni yembet na Instagram na wogigi sika de boa ale for wo man mu sa na nke yehwe enipa etu kwan timi gisika bo ni padu e wo man mu a enka dia asomdwe be de e bebuwa me pe woman na asem pa ntimi sere Ghana fo na donko ba bia obi anso yesere no wonhwe yi na obi abufuo wo behye no wamfa awansena abufuo ankobere ne kuro adenti na me ka sei ubenya obi obeji nanim se bia we santini ebia bono ni betimi atena ho domani betimi atena ho afre ayede sebi santini be dey ebeye nti wo hwe yi ma wonfa awansena ho abufuo ankobere ne kuro media no so no nya santifo nkwa na ba obi betimi aba ho ebia na obeyi nanim so we santini ni wonya santini me ka sei wo firi ba bi wo hwe nipa krom ye santini wo firi wo ntimi nkyerem nti yesere nyese bia asante ne bono bibia se bia wantwi bia na emoma edoma na agema badu ade bia osole ya yewura Otumfuo anim na opeso de from na asante mai so mompene no nti nya omane bono nti ahwefo nhye saa de ne nso na sebin prediasa social media ho no nka me hu ye culture ya mamre ne ma yetwagu ibi na nka ye de toto na nkobuni ni wiase so ahu se o ma bi se ba bia firi bi Ghana what mazesa suti na ko ba se sa ba bia ekwakoye sa na ma nyina ye de ekugina ho na ho ne ye kokum ye kodi atem na obi a wonim ye kasa nim ya mane aba na nipa wo se ne kwase ye frɛ ne sen o me se frɛ ne sei bruni so di aba fontenta o fan fo papa wa be hu nipa kora ye di na tem no sen no be den o be dwene nti abere bia ye de mpanifo ne nim be den e be ye fom ne ye di o matem sabi na na agima badu ade a me di ne ho ya mutimi gina badwam tina badwam kasa twene Jonas no mo de wote o mo so anu asole ya na ye ma reho ya na ye ma reho papa se wo hene
a wote adwa so obi e hwe wo asua nya hene ketewa na wotimi tena badwam se ohene a na onipa abofra wotimi solidi Otumfuo atem wani gye ne ho a ebe ma asantefo so ahu se enema a wotena wa wo nyina wa hyeda na wo kura na nkura ni bi wota wo machi nti ade bia meka kire ebuno ne asantini asem eye na najima bedu doma hene ene ne asante watem sanse wa me yate asese twini Jonas ne mrantie ne di asante hene atem no wota wo nachi na won de o support wo nti abere bia so ba be ka sem na so de sante hene ba be bom dia e wo se won e ya sante so ba be reply no ana be yina no sanse haya fiem here yense san ne penti ne foforo ene simachi no ena abae ene be so ye 1935 ne be ya akonya ne ma hene endi za wo hwe na won ti ase se yewura so sene wo ubema nipa ne mofra de wonani ayemafoma ubetena be fontentano se sante hini nya se wabom rante e pa o mudi do ma hina atem no wotwene Jonas wo wan de Otumfuo atem esene wo wa brante haya na wote na wo ba obra wan ene kaseti asante hini esene wo nti suti ye wane ma bi wo ho no mo a obi wo ho a ne di ne ne bre no enduru ye wura ne mpaboa kora ase bi ehye no enti mese de bia no se ye ntwa sa asem wesu a ye ne be so amana ya asem sanse wo ko kan na obi a so a enkotene baabi se bi mimi hu ne se abre bia se de meka no pe ye wura anim ne din e dia fa ne atale ne din ho na o de ananti wiase ka fan raise ya wo kwa raise enka kwa e wa bodwa gidi se de ye wura kwa na kwasi de UK ne hu se na abaha e ba be djuma bi etitese na se wo kwotena ho e de twini Jonas no edi nkomo e prezi wo mo kanfo wo mo tena wo sa boss ante hini din dia ye be hu se wo na wo tai sa na me nyina achi a wo ye dai wo ye sa de no enti yesere no okotena ba bi na odi ne djuma won hwe so no oni ne djuma na mranti bi te se twini Jonas ngo na e ka wa mu di mpanifo atem obedwam ni ade no ye mu hwe ye se bi wo pass ma ka kire papa kola wontimi nko dede sa anya de ngu no so wo abusua wo twini Jonas wo abusua wo ma uni bakola na wo maame a wo chemo ye dai wo wontimi du maame atem wontimi no papa atem wona na wabusua pe ne wontimi natem sebi eye bibi na de kwa kopie obi man so eye adwuma haya sebi ase kuntune ne hwan ya na chi na be dai ebeba na niema wo ye no wo so santini ba ene na wo ye santini pio na wo di wo huru anim eye fom ma obi enya bi nyina so se da bi we kura wo ben no kura ye de a me nkan wo de menya dai menya ne dai nti sa na mani nyina so kan ho bi na najima badua ma asantefo se bi mpre asa ye se de wo ye ne de ye kan ne asa aka ne bi nkopin se wi ase besai enya pani asa de e na wo ye no pani niema eninimu niema okoye no pani niema eninimu wa ho fadie mo kasa akotena akokan ye se bi pani a wo kasa Otumfuo utimi abrante a wo di Otumfuo atemo se wa ya de wo president de suti na se wo no niema e koso atemde die ne niema e ba asante so nyina e wo na wo ye ntinya bono ene asante ne mo ye doma ehine na najima badu ene ye sa niema no nanso wonte ne ho asese wo twini mo ne betene kokoye pekora na wontimi ne Otumfuo enye pe eno de ade da ho nti yesere no se wotena ba bi so wodi nkoma na okodi dwumadi bi ak wonyi yewura asante hene Otumfuo nya dai emfiri mo se de ba ya nchirima no sanse no TikTok nkoma na omodi ntokwa na omoku nyina na ye domane asante nanso mesere se de ba ya domane bi wo ho no mo asabi ha no obedi ne dwa ne nkonko ye bi sanse hene kasa sesi a yenim nanum kasa de yenim nsama wo yewura anim na yesere yewura so wonya abotre onko so anya abotre na wonyi na nisanse na de hie nso wodoma ho no mo ye den edipa anse de doma hene ye de okase wudi ache na de bia wasoso so a e ka me nko ade ankasem trofo kwa ma ye nka ne ho asendim na de obaye nse ne ono abefa twini Jonas ne so na de bia wadi ne dwuma de aba monten a obia emfa no nti ubisa me na kakra meka nti eguso e wa atwenyem semle na nanom atena nkonyanom aba benkum na nifa mu nyina wa ha yem se yiwa wode ne ho na akotuma Colorado dwumadi ne de ne kopio nti wantimi anya dai amanso na nanom fa na ba ye twasi wa ba betena na Denyase ene ne ye behwe sebi se afina ye behwe sa de hye ene ye wura beja akonya ma omo anase na na etena so kosisi obi firi so eno so ye beba wa ase so aba kwapra so nsem na ne yiri nyina ye behwe se ye wura de na no tumu a de obeka no ne ye nso so ya ka bi Arafoni nyina na kwaku aka no ya wona hyefe kesie mu ha enadwada eboboso da etoso meyenu afempinu ne aduonu enan mo yede na yebogidie se enade de be free mu ababia no ye behwe ne de nyina nso asom Denyase ensam ewa ha kwapra sensam ewa anye ehon mponimi enu kwankro na wodo be asannan yosemum kra enwonsam ena na yenra ebetena se obeka wansem tinye fono dodo na aba wona ma yetena senti
yɛhwɛ sɛ yɛwura no asɛ tutu aba bi Otumfuo akɔnsoɔ a dwumadie nyinaa si ne n'asoɔ no ɔno nso ɛbɛba yɛwura nya bɛtena ase pɛ ɛkyɛ sɛ dwumadie no ahyɛ ase a ɛno no kwan yɛfa na bɛtɔ fam a yɛbɛhwɛ ne ahyɛ ɔbɔ sɛ yɛde ɛbɛba abɛsom nsɛm no ɛdɔɔso papaapa ne nyinaa deɛ ɔmbɛka ho asɛm ne deɛ ɔmo ntumi nka no yɛde ne nyinaa yɛbɛsom na sɛ ɔbɛhyɛ da bio sɛ deɛ na ɛbɛsi ne nyinaa yɛde asom ne yɛka wo sɛ nyankopɔn yɛ adom a na watwe mu a na yɛwura no asɛ ɛtɔ baabi ɛwobɛpie mu ɛwɔ Cape Coast na wabɛka Cape Coast foɔ nyinaa ho ɛmmɔ no made wɔgu afa hyɛ no ama na ayɛ soronko koraa na yɛwɔ dɛ ɛdi yɛ anim yi a ɛbɔ bosom yɛde ɛtɔ so nnum yɛ UCC foɔ ɛbɔ yɛwura aba so ɛno nti no yɛbɛsrɛ UCC foɔ nyinaa Cape Coast foɔ nyinaa yɛ a yɛwɔ Kumasi akyikyi ne bɛnkyɛ yɛnkɔka wɔn no ɛho na wɔn yɛwura aba so ɛno ne yɛwɔ dɛ ɛdi yɛ anim yɛ fiif yɛ na adekyi fiada ne ne memene da 7 September ɛbɔ bosom yɛde ɛtɔ so ɛnso akyɛ sɛ afahyɛ no so ɛtoa so birika yɛn nyinaa yɛmfa yɛn ho ɔden nkɔta adwumadie no akyi na ɛnyɛ kam anim sɛ yɛn wura nya tu ne nan pɛ akyɛ sɛ asanteman ne Kumasi man nyinaa ɛyɛ ɔdɔ ɛna aba yɛn nyinaa yɛtu yɛn nan akɔka yɛn wura ho ama ne dwumadie no ɛtene ayɛ krabere nti kɛma asantema so TV de bɛfima ba bia bɛbɛ sɛ yɛde ɛbɛsom kɔkɔ nkuro no deɛ ɛdɔɔso na mehwɛ m'akyi a metumi hu sɛ kyiniɛ bi asɔre kyiniɛ apagya so na sɛ yɛwura kyini yɛ antena sɛ nkyɛ bi wɔgye de sɛ yɛwura ɛbɛtena se nti yɛwɔ atwɛneɛ mu ɛdeɛ a yɛhwɛ deɛ ɛbɛfiri mu abɛnti nkosi sɛ yɛwura bɛtena sɛ deɛ yɛwɔ manhyia yɛnya ntu yɛ nan nkɔ baabi a yɛbɛtwɛn ama yɛwura di nsɛm no nyinaa awie na yɛtie no nyinaa atɛm mu ɛbɛfiri mu aba na yɛde asom ansa na yɛfi ha akɔ kan yɛn ho Facebook ne TikTok asantema so TV email asantema so tv1@gmail.com kan yɛn ho nyinaa YouTube deɛ wana wɔ no bi so a wɔhwɛ yɛn yi kan yɛn ho YouTube anso like ma yɛn hyɛ ma afoforɔ nhwɛ bi subscribe dwumadie yi ɛma yɛn afei wadwenkyɛ ne nyinaa go comment section wodin ɛne deɛ yɛ wɔhwɛ yɛ firi no so ada ama yɛ na ade aka ho ama yɛn yɛbɛsɛw sɛ wo comment yɛ no ama ho ate ama yɛn ne yɛtumi akenkan ama yɛyɔ ɛtumi aba papaapa mpa abodoɔ abɛbɛɛba ne nyinaa nso no yɛhwɛ ase ɛbɛnya bi abusuafo ne ɔmo atwetwe nkɔmmɔ sɛdeɛ ɛnya akwaprafoɔ ne ɔmo atwe nkɔmmɔ ne wɔn ase Santema so TV yɛnya bi wɔ ɛbɛsa ne ɔmo atwe nkɔmmɔ anyɛ saa nso agye sɛ dwumadie no kɔ na wieɛ nyɛ ne ɔmo nyinaa nso adetwetwe nkɔmmɔ me ana mɛgye dwumadie ho tata so ti na dankwa yɛwɔ manhyia ahemfie Kumasi ɛna yɛde dwumadie yi nyinaa ɛsom no nti kɔ so a na ɛka yɛn ho nyɛfa nyɛma pa ɛnsom asantema so TV mo a mohwɛ yɛn nyinaa nso aseda kɛsɛ nkɔma mo nyinaa yɛnim sɛ mohwɛ yɛn no nso dɛ na mode mo comment no nso egu aseɛ ɛde ama yɛ kɔkɔkɔ ɛwɔ akɔbɛ sɛ ɔbɛnya abusuafoɔ no baako mmienu bi ama yɛn no atwetwetwe nkɔmɔ ne ehunu ɛne dɛ yi ɛbɛfiri mu aba na yɛn nyinaa ahwɛ ama dwumadie no nso ɛtene ayɛ kama te so aka yɛn asantema so TV na ɛne dɛ yi nsɛm a ɛkɔ so manhyɛ no nyinaa no yɛmfa ne nyinaa ɛnsom sompa ɛhemfo no deɛ ɛfa dodoɔ na aba Kumasi ɛhemfo no deɛ ɛfa dodoɔ na aba nti yɛwɔ atwɛneɛm ɛtwɛn sɛ yɛwura no asɛ tutu aba bio bɛba na wabɛtena se na yɛde yɛn adwumadie no nso ahyehyɛ so ama ɛtene ayɛ kama yɛwura nya aba pɛ yɛde ɛne adwumadie no nyinaa ɛtoa osunti kan yɛn ho asantema so TV yɛbi so atwɛn sɛ kɔku awura mu ebia na wakonya busuafoɔ no baako mmienu bi aba ne yɛn wɔn atwetwetwe nkɔmmɔ ahunu deɛ ɛne nso ɛbɛkɔ so ɛne deɛ yɛhwɛ anim kwan sɛ ɛbɛtumi afiri mu aba deɛ wɔn hwɛ anim kwan nsɛm a asie ɛne deɛ wɔn hwɛ anim kwan sɛ na yɛwura ɛbɛka afa ho yɛde ne nyinaa ɛbɛsom yɛnya ne nteɛ sɛ Denyase hemana na de twom abɔnyi ɔtɔ so mmiɛnsa abɛpie mu manhyia ahemfie ase na no adadwo ada etwa mu yɛn na yɛwura nanka obebua n'asɛm ɛna ne nua ɛbɛyɛ sɛ wɔn nso ekita ne nkrataa di adanse sɛ ne nua ba Denyase hema ɛyɛ de hyekan nti no yɛwura etu committee ɛma wɔn na wɔtwe so na pɛpɛɛpɛ wɔn fo wɔn mu ayɛ ɛmra na yɛwura nyina so na ɛna atemmu bi ebefiri mu aba no yɛwura ɛde ama Denyase hema ɛne Denyase kɔ ne nyina nti yɛtwɛn deɛ na ebefiri mu aba ɛne nkonnwa asɛm ahodoɔ a ɛkeka ho nyinaa na ɛne yɛde ne nyinaa nso ɛbɛsom sɛdeɛ yɛde ɛyɛ mo daa ɛne dwada ɛtɔ so mmiɛnsa a
nananom ohemfo nananom tu akonya tena se edi nkonya sem ho enkomo ne nyina mo de ka ho bia ne yewe se ye de ne nyina so eba so mo tiko so aka wasantema so TV ne fa ne nyina so ensomo so mpama dwumadie no so enteme enye kama ma so ya stage dwumadie ma santema so professional photo studio me so dwumadie bia wudi a wunya se de camera ebesi so etwa emma wo de meso enhwe ba bia asantema so professional photo studio ena me kamfo ede ama na fe so grand echo cabanas me so open hotel bi akwada ama ho ato ufi ba bi na aba wunya ba bia nkosue me so ko ehonom ena fe so no ena afen so no pupa swimming pool bi mu akoda awufodo wa pon adwuma weekends opa baby akwa relax bones kakra wan so na make am for ede yama ye we canopy walk or golf park then now ye say bia ye kama bit me do adwuma honam to gana ko cabana na make am for ede amount me so cause wa a company for phone number 0508 882030 come on from na omo ene adwuma medwuma de no so enye kama cha kon lek bosomtwe PPA and I think so obetimi afre wa masantema so tie your WhatsApp number dey dwuma go screen so 0244 961189 0244 961189 I'm sure we audio na eho na ade befa owo text bi so abetimi attest afa WhatsApp and I say YouTube one so betimi do comment no agu one na WhatsApp dey na mostly yata epe audio no na yabo na yatie wa adwene kira wo efa ensama ekoso nye obi na betimi attest bibi na mum audio na de wadwenkyerɛ na wo kyerɛ no na wo kyerɛ da na de na yɛtemi abobo no nyina de ama yɛra na sɛ tutu aba bio enkyɛ bia na wo ba abetena sɛ ne de dwumadie no ahya sɛ yɛra enya metena sɛ ne de yɛgo so a so mo so pasantema so TV menhia ahemfe menhia fikɛsie ma sɛ ana yɛra na sɛ tutu aba bio na bia ya wote edi ne dwuma enti wo ro hena na ɛsa ha ya na abehu na kyerɛ kwan menhia fikɛsie mu na yɛra ɛwɔ enti akabe sima kakra bi na yɛra aba na wabetena se enche bia yewura baba onya baba ye de dwumadie no to a woso nti koso aka ye ho de be fi ma ba bia no ya bere se de ne nyana eba so medin yesiti na dankwa kan ye ho yewura nya tena se no mu din se ne nyana awia emu watemu nyana so ye de baba abasomo santema so TV besomo so ba